United States ne Russia for ewo won kasa ahodo bi a wo kire sentiase bi enhyeda enkomo ho no. Ensem ne beka ho ye wie ebekọ amanone na ehonom nkomo so ye de abramuhye no so ma ye se Nana KJC Company Limited a wode adansi ho ne mapa aba wono na afa kasebo no ho ka Jaws Bread and Pastries ena akofa Jaws Hot Kinky aba 2074 ye nanom dudu anu wo mo ehye papapa Midimafo Herbal Center Dr. Time da so eno no kohwe na kwaje ayarehwe papapa anope kasebo no enam SOMPA 106.5 ne ya topete ye branches ahodo abefo ntintan fidie so bebia ne nam ho etu kwa ya de se obehunu yen ewo ho anope midin ede ADWOA ASARE mene Ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya Afei kasia no mo enchiremu enie ye hyensem na se ede free police for wonom so akachina se de ya no wondwumedie no eho efa se ye fa wo bi amana wram na ho nsem sitie no ene agye wo fa process mu ansa na pepi na no eya na enkofo bi ye nipa bonsem ahye wontrimu ma eti se de ehruye moja empa ni trimu da no efa bronya ho ewe kraka se wasa ekwanya ne so eno enam sa yosonti ye kasempanyifo ahodo ya wonom ehwe bambo ho ensem so ni titwo ni asoye ye hwe amanyo so ye wramu ntaka Mubarak Mohammed etua no wani abrese krodom se wontramfo ho ema no enane wonom ekwaye esansem pepi na no wohwe se nipa bofo wese no mu no a eya na animguase ya wonom edema aban no eya na edoso biamu so ankra no wobehundu akwakwagye wo bisika ya kyese bia na japade bi ni maame japade bi ena wakwa akoton ede ba bepese adwuma no wobehun se wakwa akwaje be wi akire no na wode wo haw ene fnana ena ede aba betu se nipa kro no so enu nti wonom akeka wo ho se wontena se ma se nipa bofo entoa so eni wondwuma anam sa yo so ama wonsa kanipa ba ko bi ya wokyese wafa sa kwan bone no so se obetimi afa police adwuma ene afa sei bra fasika sei bra ne sa ne ma no na wokyese enwe ya efiri mu ekoi de enya de asa ne ma no behwe no wasoso so bia mute se wo ye onipa wote sa no watu hofo se be ya ene ma bi emefole wo sa ne ma we se ho ema ne kofo ye ne bi enfamre wo ye konkotie wramu ntaka Mubarak Mohammed ensem no se ne no wosi edi tudwa efa. This usual thing where people sit in the comfort of their home, they won't buy form, they won't do anything, and then they say, oh, protocol, and they'll send them. It's a thing of the past. That one, and the letter of its Excellency John Dramani Mahama, I have his firm support that we won't do that, and you can be rest assured. So those who are online trying to deceive people, please don't let anybody deceive you. We saw that last week, somebody tried it, and now he's in the grips of the police. We arrested that person over the weekend. He tried it, I think, Wednesday, Thursday. And by Saturday, we arrested him. We are watching with eagle eye. Yeah, de okodie eniwa enedi sankrofo no achi Yewra John Dramani Mahama de na person no want na se masa asabi ensem ati sei no entimi emefa na boboa no wei eye amanyoye so of a minister for interior Yewra Muntaka Mubarak Mohammed ya wasaya aso asemra hwebedwani. Yedasoa ejina prosifo ni recruitment nsem kro no emu na prosifo e wasantemantem ne de kokobo eko ediama womo enqualify se womo ebetimi akọ na womo akwakoye sa body screening ya ahyase enura e wo mantemantem ahodro ne Ashanti region so yade se ebi eko ho na police training school e wo patase ho ene womo koye adwumadie ni nyina ya womo ekiremu se womo apply ye no ebi wo ho no mo a yeyi womo free mu disqualify womo so sankrofo ni nyina womo hwe na wo ye disqualify na san ba honom se wo ba befa kuntuna se aba be bibia ene agiran ye sanse bambofo no wo mani abrepa DSP Godwin ahianyo ne kasa ema prosifo e wasantemantem wo se free enura no a eba ne de nipa be ye empem mienu 2000 ene akire ne screen womo ya womo nyina no ebi eye wasi holders ebi nso eye degree ni HND holders a womo nyina no eka recruitment process no ho na wo kire mu sanhyehyɛ bebre na prosifo ade egu akwamu se nipa eba bebo apeso na wo hyew ne overcrowd ne niema bi etisa ne de
wasi enya ade a afi bibia saa ebekoso wani amane boni ba wa beidu edi nkomo no emende omo qualify for body selection and qualification aba amohwe adwumedie no course fefefe and then no police regional training school patase ye ema omo mkuta HND degrees any medical professionals no omo no ye fa nimpa 2000 a day in the morning 7 a.m. to 12 p.m. na aba ewia 1 p.m. to 6 p.m. ebe saa akotu kwada na ye wie kwada na ye wada no na ye other centers into say West Pastor Terminal, Baba Yara Sports Stadium, Hockey Pitch, and Jubilee Park. These 4 centers will be added. It's about 5 centers. And also for only those with SSE and also WASI. Exercise now more. The exercise now be Memina Diana Mepa. It is Sapepena, Oh, send him paying for kind no say, wouldn't say your fro, centers or Conessa Oko. Yes, say, I'm frost a brand Monday. Now back the bed disqualify. Ene ya yekotie sesia yi eye DSP Godwin Ahianyo wono ne kasa ema aprosifo a ewasante mantam no na ye remu ewo National Commission on Small Arms and Light Weapons yes wonom eye bedwekuo ya eba etuo ene ho kekawa akodie bia anase bibia obi betimi ede ewu a wonom ene bedwekuo ya wo mo hweso entotoye ewo Ghana mu hasenom na trefo panyin ede ma wonom eye Dr. Adam Bona wono so akasa ede nsem etudwa ekyerese bambo adwumekuo no so obeyire won temo na wahwe ama bambo ho nsem asipia teta ewo Ghana mu sebeya menteme ho ase anase yeye ya na to da bia na esisi obehu na obi akwakotwe tutie bi anase wase AK47 anase wode ade bi etimi die ewo akwakopra wo bi no wase wase omoma wamoni ekọ eye ewiemhye gina bia hodo ne pa esanse wonum afiri amanone anase nkroto ahodo so eba bi ro Ghana mu ase nom no wonum so betimi afasa kwan no so ama ade aye Ghana ene yadehye yenkonkotie Dr. Bona ne nsem no sene wasidi tu dwafae bedi ejuma wa eni se se nyina ye nim se aban announce amnesty ade a se ebi anabi akane no kan titro na wo ya aban emra no eni bedi no nyonyo no enye boni within the period amnesty no aban declare no from the 1st of December ebe ending on the 15th of January people wa ha security for wo mu nyina wa ha immigration fire police military NIB signals bureau national security no obia customs so mu and now scientists here can say a free and not air corner. They see a 2-year announcement through a public address system near what airports we say. Wow, bedroom. Oh, ba. Say 2 or 1 declare 2 no. Nia wakasa ye Executive Secretary at the National Commission on Small Arms and Light Weapons, Dr. Adam Bona, ne nsem se nyina da yamane bofo ya wotonkra e won krampompuni mantam asenom de mayen na opon checheku ene boabo no a woto bi e de mayen. Yetu anopa no nsia kase bono eso ewo adwadie mo na ema ya wo mudi dwa no wo mu chirim sesesi ade wo mani da so nyina no ejina aban enhyehyɛ ya wo ye se wo mo ba akonwa yi esu abibi ti se Women's Development Bank wo mbetimi dia ban ne wo mbetire mu bosia hodo emugo ene de bema ema ya wo mudi dwa na timi aboa na wo mu kire mu se be de ohoni wo mu hyɛ dan hunu sa enhyehyɛ eho ensemsem bi ebobo ba betimi aboa wo mu dwadie no sanse adwuma a wo mu yeyi interest a wo mu je edasoa ewo soro ensi ho ne ade a wo ho na ema wo mu bre pa wo kwa kopelu nkura de beye ansa na wonsa akasa abosia no e de atre wahye mu no eyade bi hadwene nti wo mu de sede to aban no animu se wo mra mu na wontimi emmoa wo mo na ne titu ema so wo mu nye nkranhye soronko bi se adwuma a wo mo ye no wo metimi enye bibipa bi afri mu na ma me Beatrice Opon eye dwadini wone yamane bofo edi enkomo was so papa manka na mebo obi wo krampo no a month obeka say tua 300 a month and a week bia obetu 100 cedis na bra say na wonya ye adwuma we mfaso ne nkaka coins 11 cedi na wa wo tua interest week wo tua 1.2 a week bisa say na obenya we eye Beatrice Opon eno no wo ye dwadini eni ese wo shop kura warranty a wo di ye adwuma no eka eda ho se tienie emfaso no kura bu ho akakra bi bosom ne beso abetete na wotwe ne bekwewe ya betete aye atete de wo de betua wadwuma